Sister, mepakyɛw, good afternoon. Afternoon deɛ. Mepakyɛw, mehwehwɛ Asɔ. Oh, sister Asɔ. Aye. Oni wɔn ka biribi a? Ɔbɛyɛ test. Ɛbɛyɛ test wɔ hɔ. Ɛdeɛ bɛ test a? Results no baayɛ no, test no. Ne kyɛ sɛ. Na de test bra bi na wobɛbia ma kyerɛ wonim nana. Wei, wobɛbia deɛ ma kyerɛ no. Ɛde sɛ ka pisa fanfoɔ ne YouTube foɔ nyinaa bɛtwa. Wei. Ah, sister, ɛnyɛ me sɛ mistake wei bi. Wobɛ fie na abɛto e face wei a. Ɛmmie test mu nkyerɛ no. Mepakyɛw, fa kyɛ me. Na no nyɛ. Ɔkasa du akyire, aduru atwa to. Mesrɛ wo paa. Wai. Ɛne mepakyɛw, results no na. Meda ase, Nyame nhyira wo. Wai, meda ase. Na mepakyɛw, nkyɛkyɛ mu kakra wɔ mu a mepɛ sɛ. Kyerɛkyerɛ. Dabi, ma me frɛ wo. Sɛ wo na bɛgu aseɛ. Aye. Ma me frɛ wo. Ɔnkyɛkyɛ de bɛm. Akɔ. Ma me frɛ wo. Okay. Yeah. Ɛne mepakyɛw, meda ase. Sister, mate, ma me Sister, nya wo kwan kakra. Yɛn me nya wo kwan. Sister, ma me nya wo Oh, wo na bɛhwɛ wo. Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa a mentumi.